ɛdɔm yi a ɛhyia ha yi a ɛnɛ ne mfinhyia wɔ ha aduonum pɛpɛɛpɛ ya Sagrenti ɔne asanteman ɛde bɔ ani ɛma sɛbi o nananom ɔnimu a asanteman ɛntumi ɛni nkunim na Sagrenti ɛne ne dɔm ɛtumi ɛdi nkunim wɔ asante Sagrenti kunu mu no nananom mɔdaroma menka ɛnhyɛ mo awerɛhoɔ na menkae mo yi a saa berɛ ɔhena no ɔte akonnwa soɔ wɔ asanteman mu na yɛfrɛ no Nana Kofi Kakali ɛyɛ afe apem ahangɔtwe aduɔson ɛnan mu na mafoɔ bɛka sɛ 1874 ɛna saa ɔko yi ɛkɔɔ soɔ na ɛberɛ a ɔko no bɛkɔ soɔ no na nhyehyɛeɛ ahodoɔ pii ɛna ɛwɔ mu na asante emu bimpo sɛbie sɔn ɛde wɔn ho kɔbata akɔsikɔkɔɔ ɛma sɛbe toton ɛto asante ebio yɛhwɛ yɛ nuanom bia na ɔmo wɔ mpoano ɔnom a na wɔn mu freedom nkyira ɔnom a na ɔmo wɔ akyem saa yɛ nuanom pii ɔnom nso ɛde wɔn ho kɔbata akɔsikɔkɔɔ ɛma krɔbea yɛrefi anwoma ampasakyi kɔtɔkɔ ɛho kyerɛ wɔn yie papa nanso asante kɔtɔkɔ deɛ yɛwo yɛ ma ɔko na nyɛ sɛbe ehu saa ɔko yi mu bantamahene ya na ne din ɛde nana amankwa atia ya ɔtɔ so mmiɛnsa ɔko nkoden paa nanso mpani si fofie antoata ɛna wadware abamo na yɛ ade a ano ɔden tibafo amankwa atia sɛbe Sagrenti kun mu ɔfaa mu ɛhyere ne nkwa deɛ ɛtɔ so bio ɛyɛ nana mampɔnhene ɔno nso so Sagrenti kun mu ɔno nso faa so ɛhyere ne nkwa mekyerɛ 1874 na deɛ kɔbaeɛ ne sɛ ɛbrɛ ɔyɛ n'adwen sɛ ɔbɛkɔsa no ne yere ne dabikyi ɛka kyerɛ ne sɛ biwura kabɛyɛ afo ani to me ne nkwadaa yi ɛne sɛbe me ma wo no yi nanso ɔhene ka biribi sɛ ɔnto ntasuo nto fam fa ne ka kyerɛ mamfa na ɛnam sɛ mmaa hu na adeɛ kɔ akyire nti ɔbɛyɛ kaeɛ no na sɛm no yɛ hɔ mampɔnhene kɔɔ Sagrenti kon no wama obi bɛbusa sɛ ɔko ne kɔɔ so wɔ hene fa ɔko no yɛ amoafo yɛ kana sɛm yi sɛbe nananom wɔnimu a ɛwɔ bɛkwae mpɔtam na bia a wɔnom ho kyerɛ wɔn yie bɛhye Kumase ahemfie ɛne bia a yɛfrɛ no Ashtown kane ne yɛfrɛ no Odumase aborɔfo yi bɛhye hɔ nyinaa eti si yɛduru amanfo so ane aka yɛ anom me ne wo kasa yi ɔsantehene ɛwɔ ha sisi a yɛ asɛbea mu sɛbea sɔn ɔkyerɛ abakɔsɛm a ɛfa Sagrenti kon ho sɛ yɛsi yɛdi adwene da akyiri a nananom mɔdaroma yɛbɛhwe asuo fraw ɛba sɛ ya na atomatonkodie na mani abere yie ɛsiane sɛ mpani si yɛduru amanfo so ane aka yɛ anom nanso mpani si sɛ ɔsofunu na atia ngwa so afa na yɛde a ukɔfie a bɛdidi Sagrenti kon ɛha ɛne yɛde ne mpɔmpɔnsoɔ ɛne n'abakɔsɛm kakra ɛsie ɛberɛ sɛm ne yɛbɛtoa mo so ne yɛma mahunu ne yɛtoatoa soɔ nyinaa ɛsiane sɛ mpani si yɛnyina nkrane mu ne yɛntete nkrane ɛna berɛ biara nso ya na ɛwɔ ɛberɛ biara ne deɛ yɛde yɛ adwuma mosomfo Wofa Yaw mo adeɛ nyinaa abakɔsɛm ne amammerɛ wura sɛ mpani si obi so wɔ seneme a na wɔboa keka no kwa nanso saa praketewa hunu aprakɛseɛ ɔbobɔ bi wura ɔsantehene wɔ ha timidi sa ha bema mmɔne tia adeɛ na wisi